My name Nabasi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since where they watch this Asante Nkabom program, I they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a Pan Tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears Asante Nkabom de kind. Na de to so menu de mentie dia mewu dia adofo Asante fo omi ko tie de to so menu no o na KUSI Media na ehunu ba bi Asante no efiri baaye ene Asante be si ne Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na mensanhia we de di kan na me de aseda kase pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de Asante Nkabom de kan de bre wo wodafo obusa ho se ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom etoso mienu na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada na afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra me de Asante Nkabom de etoso mienu e bre wo we o my yesan ema munyina mo hyehyia mo somfo na KUSI obodo mensan brampa na sabre mehia mo yi ye na KUSI Media ene na KUSI TV so na medem wo hia ya ye de sa adwumadia watch ne din ka mehwe ye de ebrewo na wodofo obeka me ho bio said ye wo ka me ho da bia na ye de sa adwumadia de brewo na KUSI Media ene na KUSI TV so ene nso yesan abehia na ya betoa ya kenkan no so e wa Asante Nkabom de etoso mienu eno eso na sabre ye nyina ye nim ye si wa Asante memu nana akra kwakura ma sese de wa hye nana mu ne wo fa ase chiritwie na sese de wode no aba betena sikadwa so nti wo no na aba be yikuma se hene ne din ede nana agimai prempe ya wotoso mienu and nti sese de wo sai akire ye kumaseman ama agye no watomu preko pese woni kumase ehene na botaye si de so no so behwe na watimi ama Nkabom watimi aba e wa Asante memu se de na anka Asante aka wo ho abomu free tete no na entimi ankwa enyina ya edam akwasi brode so Asante Nkabom no eguye no se de akoba se nana agimai prempe ya otoso mienu anwiata aso so obehwe ama Asante Nkabom no wagina anenti eno ho adesre ana sese de wo hwese wode ebekwa akoto nananom anim na wonso wone no aya adwene na wanyina watimi aka wo ho abomu no ayefua eno ede sese ne botaye ede na desra wode eto onyankopon anim se nyankopon hwe na wontimi emwa no ewo sa na desri emu we o manma ye hwe se nana agimai prempe ebesoma abofo ama wako na wone ye ahemfo ahodo akwa akohia ede Asante Nkabom enwo asaba akoto wadi mu so obeji atom ana wonye ntumu no me no nyina eba betena sibio na ya ba behwe nia ebesie ye wo ade etoso ensia hwede etoso mienu na ansane ye bekọ ngoma no so me ka se nyuma bia da roma ene ne wase mu ye de sa adwuma de brewo e wo na KUSI Media ede na KUSI TV so ye ka se Adonko Bitters Limited nei o waso mu boa ye papa na won product so ene sam table issue nti ne ukodwa so a Adonko Bitters product ne de baby biara ubenya bi e tonsa supermarket ehin na wo pe bia wonya bi ko ba bia ubenya bi na Opa Adonko Black Albania, Adonko 123, Adonko Premium Energy Drink, and afi Adonko Ataji Ginger, and watch no or the Adonko hand sanitizer, Ediaba, ya one product no, and you win do no and then it would just so. Tinin say, or a phobic just so na Wakaku PB extra pine. Afi ye cow say, NK Executive Barber say, baby Bacope, ya watching a UTIA, a man who ye fee ye, or the four, oh, ye services so dear, ye come up. Air condition wo ho chese de na wo pe wo NK Executive Barbers atenase pass ye nyuti awa bra unya obenya bibia wo ho no nti orofo kọ na ekope wa ho fe wo NK Executive Barbers o pechi number 2 junction so wonsa enifa owura pechi number 2 kurudua de mo a ehwa no wo ehwa nso na enei new earth bar akopẹ ya chese amansan tenase enom nsandidie twabi ma won ho eto won no and in pechi number 2 junction so ho no boa tutu anamo na efu oni kire ho kwura ho na obenya so no de anom na watena se yedidi so ama ho atọ ewo new earth bar we ene yedwaton dia wo mo eneyi wabesu mu ya wo boae
Emma yetimi decide be di bro yenkwati won krato ne ba ye de akenkan asem no e de ato house empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mi bu sa say asante efri hen ebi mu kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante ma so ebi mu kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabe ya asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho say yeden na Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe mede GP so be kam ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. We are my sign Emma Munina Mochishia Sabri Yebeto Akenkan so na afi yahwe nia ebesie sesea nana agimai wasai agimai prempe ya wotoso emienu wo hwe se obema Asante Nkabom asan enya ni sibere biu no anamo a wo tuyi ebeye yie nie enti yewo ade etoso nsia hwede etoso mienu ye hwe anamo a sisi obetuo na etimedi Asante Nkabom no asan ababie mu Kumasi ahimfie ene ewe nana wasaya agimai prempe ya wotoso mienu ene ne mpadimfo hia wodwena Asante Nkabom eho nana agimai prempe de kasai wachia me tie mento nana no se meda wase ese britia mu ya me frɛ won nyina no ede wope ene anigye ahia ha anka na esese me hye won ase dada nanso emre ama me kwan asɛm tia wa me pese me ne won dwene ho ene wo kwan a ye befa so enya wo man a kan no na ye ne won eye Asante man no aka ye ho na ya hye Nkabom eno mu eja biewu wa na ochia me se nananom sade otumfo ose no wo se wo frɛ mu ha sade ebeyo na wode mu ebetoto na mu anya Asante aman a na wone ye Nkabom ya Asante man no ama yasan ye fiti ye Nkabom eno ase ebiemu wa na kontiri sɔre ye eno ose nananom ye da otumfo ase ese wode sa adwene aba ampara ye hwan nsɛm a ekoso a na ese ya besewie ende abrantie nsoro pani sanso ena mofranso empo ensoro wa wofo
aye yade amene nipa nsuro wo hene ne wabu no ni nyina ne se ene ahene eniti obi edi ne ho so nanso fa ahodie ene woyira fa ahodie ene woyira ene nam suro a ene namafo ensuro wo hene ama wo man ani anyam nanso ne faribai ene obroni mpese ye kan ye ho bom na ye hu satete no enti ono ankasa achiche wo man mu ama wo hene bia edi ne nkwi nti so tumfo pese ye fa adwene ebe ma ye ne ye nuanom ene aka ye ho abom so man kora epene so wa na akwemu esoro ye no wosemenso mini kontre ya adwene sabe asamanfo mpo ese wo pe wondodo na ate asefo me kora de me hunu se Nkabom uja no ano aso dada sabe kai wo kwan Asante aman no fa so di won a wo ye ye nyado no asem a e ma me hunu se pefe se ewom se obroni ama wo man bia fa ahode de denso obia bu esikadwa se de japade de senti si etu abofo kokọ won so ese womra ema yanwini esikadwa ho a obia antoto nkra no ase e wana jase sori ye no se nananum me so me ni kontre e ya adwene de ema me ka sa ne se amanya hodo ni nyina nim se obroni ennim ya amamre ifiri se obroni nim se esikadwa e ya konwa wo hene tena so de senti e na amrado ebu efa yen so ebu fa yen se ya amfa amano antena so ya amfa amano antena so no eye eniamo ho no obi a wonni wa amamre epese wo se no a na esese wo bo ho ban ye senti en wo hini bia sai kire ne man a obekuma se ha enso ebi sai no ahemfo ni nyina gitumo se Asante nyina ti eni kumase na de wote kokoso ene Asante man ehene ye senti moma yentutu abofo enko won so se wamra ema yanwene esikadwa ho chidom na sabre wo kasa yi menso me fo de na nanom aka ne so ensakraye kakra me pese me de ba ene se ye wa man a wo kan won ho bo mu na wajitum se esikadwa ene won bibia ene ye wa man bi a enam akodie so ene yenya won eka ye ho sa man no enye sikadwa ntum se won sunsum enti emfiti asie yi moma ye ne ye nnuanom a ye ne won fiti Asante man ase enhia na yenya won ka yenya won eka ye ho a yetu anambon akọwon a ebia opusu wonti eno enso ho ahemfo nyina kire wadwene anampedifo kire wadwene no na age man prempe enso kasai yenti ai wose nananom medam wase ewo susu ahodo a mode atodwa efa Nkabom a ye pese yenya no ho ampara eya rehosem ese wo man Asante a tete no na man nyina soro yen agija se yesu yemu pi enim se osrefo enya yen so maybe nya fa ahodie na se ehia no na oni ahoden na afanyinam se oya akoa ifiri se ne mmeroye ebema wode ne ho ahye obi ase enantitim wa mayemu ebia mu aye hatu oman ben en woti yemu bi enka ne ho ebepopo enso bra na yeyefua no na ama ye atwa ye ho ahia eno esuro yen asom yen ni senti se enne mu ama ya fa adwene se yebetu abofo akokwa Asante aman no so a mesoma ama abofo akodi saa edwuma no moma yen sorry yeja na osaya age my prempe ene ne mpanimfo esoro ye sesi adwene ni nyina kɔ benkuro mu ese na nanom ntu anamon na wonkokɔ eye ahemfo a etwa won ho ahia eno so di kan no wonkɔ ahemfo a wono wo nyina na hia Asante Nkabom no ase ena so kane na won wa enam wo kon so
ɛna wɔbɛka asanteman ho deɛ ɛno akyire no bra na nanom anya wei no mu akyire no watumi atu ɛno nso ho anabɔn na yɛhwɛ yi wie ɔman ma yɛtoa so yɛwado yɛtɔ so nsia hwɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa wɔtumfo abɔfo akɔduro berekum ahemfie gye saa mmerɛ berekum ahemfie ɛne ɛwɔ yi ɛsɛn tiam tio kom berekum hene ɛna saa bere wɔkasa yi akyea me wɔ hɔ na akyea me sɔre ɛna wɔse nana yɛwɔ ha berekum hene sɛ wɔkyea me makumase abɔfoɔ no nte sɛ ɛha ɛdeɛ bɔkɔɔ na wɔn wɔnam ɛhɔ na ɔkyea me sɛ abɔfoɔ sɛdeɛ nana ɛsie no no wɔde wɔɔde wɔse wɔɔde na ɔkyea me abɔfoɔ anaa abɔfoɔ no gye so no ɔse ɔkyea me fato nana ɛne ne mpanimfoɔ de mu sɛ wɔɔde utumfoɔ ɛse ɔmamoakye na ɔkyea me ɛse nana ɛne ne mpanimfoɔ agye so na abɔfoɔ ɛse ɛnkra utumfoɔ de ɛsoma me ɛne sɛ ɛfiri tete no berekum man ɛka asante abrempɔn ɛno ho ɛnɛ obroni nam nada so ama asanteman mu akyekyɛ ne sɛ nti tumi asanteman ɛwɔ no ɛkɔ fam sura man a watwa yɛn ho ahyia ɛno suro yɛ ni nyinaa ɛni hɔ obroni de ntitimu aba ama obiara de ne ho so nanso mpanin se Nkabom ɛma ahoɔden ɛne nkɔsoɔ praye wɔ hɔ yi sɛ uyiyi ne mfuamfua na ububu mu a ebu nanso wochichiri bom na ubu mu a emu yei ene daye de kanfo so ye na wɔka wɔn ho ebo mu ɛyɛ ɔman kɛseɛ no otumfo se akyea ne moi ɛyɛ asɛm a ɛyɛ dɛ ɛsene asɛm biara deɛ ma wɔka saa de sɛ wɔkwan a asanteman fa soɔ ehyia di sɛnyi agya ɛne ne nkorɔfo asɛm no kyerɛ sɛ Nkabom ɛwɔ hɔ wɔkwan a wɔman nyinaa fa soɔ ebo otwi ɛde hyia nana prɛmpɛ ɛnso ɛdi adanseɛ mu nyinaa ɛna mode no esi esigadwa ɛsoɔ ɛnɛ wɔde adesrɛ akɔ akɔto aban anim sɛ ɔma kwan na asanteman ka wɔn ho emom sɛ tete no aban so etu abɔfoɔ ya wɔbɛkokɔ aman no so aprɔbɔ akɔbisa wɔn adwene ne sɛ nti wɔsrɛ sɛ waba mumwa ɛma Nkabom no ɛmra anakyea me yei ɛne asemtia wotomfoɔ ɛse yɛmfa ɛmɛto nana ɛne ne man adim ɛhɔ na berekum hene ɛkyea me sɔre yɛ no sɛ nana ɛne ne mpanimfoɔ sɛdeɛ abɔfoɔ no seɛ ɛno no ɔde ntumfoɔ nkyea ɛbrɛ yɛ ebiew ɔbɛkae yɛn sɛ Asante Nkabom a ɛnɛ aban agu no no wɔde ato aban anim pɛ sɛ onyaa no yɛsɛ nti aban ato abɔfoɔ sɛ wɔnkɔ aman ahodoɔ no so ɛnkɔ tie wɔn adwene a ɛfa ho nti wɔsrɛ sɛ yɛmmoa na Nkabom no ɛmmra ɛhɔ na berekum hene ɛsɛ wɔkyea me ma wɔn akɔ aba na akyea me sɛ abɔfoɔ sɛdeɛ nana ɛseɛ no no wɔse ɔma mo akɔ aba na wɔgye so yɛ asɔn berekum hene na saa bere wɔ kasa yi ɛhɔ na wɔse wɔkyea me fato me mpanimfoɔ anim sɛ obiara mfa n'adwene ɛmmra na ɔkyea me sɛ nananom sɛdeɛ nana ɛseɛ no no wɔse obiara mfa n'adwene ɛmmra ɛhɔ na kontire sɔre yɛ no wɔse nana asɛm a wɔtumfoɔ ɛde somaeɛ no deɛ mmeranteɛ ɛseɛ no sɛ yɛn deɛ yɛyɛ bonofoɔ enti yɛpɛ sɛ yɛfrɛ yɛn bonofoɔ na ɛnyɛ asantefoɔ saa nti Nkabom ho hia yɛn yɛne obroni ayɛ yɛn namfoɔ ama wahwɛ yɛn so mmom so obroni ka sɛ wabrɛ yɛn na wayi yɛn ama ɔma yɛn kwan na yɛnkɔsom agyeman yɛ wɔwɔ France sɛ yɛse yɛne kumase bɛka yɛ abom ebiewo a nana yɛboa saa mmere adɔnten akwamu ɛhene so na asɔre yi wɔsɛ nana me nso mene kontiri yɛ adwene ma abɔfoɔ no nkɔse kumase hene sɛ yɛ asanto ako ne mu no yɛn deɛ ne yɛwɔ buroni afa ɛnyɛ nna ne yɛbɛyi no ama afei firi bonsu berɛ so na yɛn hene kwasi di awuo ne kumase ɛne yɛn hene kwasi di awuo ɛne kumase di mpapamu ɔbɛma nsi nsuo mu ansan waham enti yɛne kumase ɛyɛ kora ɛnyɛ yie nana ma kumase hene hunu sɛ yansom bonsu kwakudua ana prempa wodi kan a ɛnyɛ nnɛ ɛne yɛbɛsom agyeman prempa ɔtɔ so mmienu
ɛhɔ ɛna agya adɔnten so sɔre yɛ nga ɔsɛ nana otumfo adesrɛ no nya asɛm a anka ɛsɛ sɛ ɔsoma ɛmo wɔbɛka deɛ ma meka saa de sɛ bra gyaman ɛne wamfoɔ ka wɔ ho ɛbɔ mu ɛtwe yɛn su atuo no ɛnyɛ kuma se ɛna yɛsrɛ sɛ wɔmɛboa yɛn ofi yɛn ne sɛ nti yɛn ɔyɛ kora ɛnyɛ yie ebio bra yɛfiri fante ɛsa baayɛ ɛno a na yɛmɛma ahasa akamu no ɛtuduro a yɛde ɛkɔɔyɛ no ɛnyɛ yaa na otumfoɔ ɛma yɛdidi tuotuayɛ ɛhɔ na kyidɔmhene sɔre yɛ no ɔsɛ nana me nso me ne nananom ɛyɛ adwene ɛsɛ yɛntumi ne kuma sɛ nyɛ koro ma yɛ din nyinaa awerɛhoɔ akuta me ɛberɛ gya ma de wɔko ɛtentam yɛn no kuma se a mɛboa yɛn ɛnam yɛn so ɛma yɛhwe yɛn mɛma mpem ahasa num ebiew fante ɛsa no akyi no ɛnyɛ yɛn hene ase da ɛne kyini yɛ guɔ ɔpo kyini yɛ no ɛnyɛ ne tiri ɛna wɔde esi ano si yɛn hene prampro ɛsaman ɛbɛhu sɛ yɛde kuma se aka bɔ mu a ɛnyɛ saman ne saman ɛna ɔbɛsaman yɛn asaman do nananom mɔnwene ho ɛhɔ ana nifa ɛsɔre yɛn wɔ sɛ me ɛne nananom ɛyɛ adwene menyi ni sɛ ɛne ɛyɛ a ɛkyerɛmɔden atwetwe ne yɛnim tie buo ɛno asesa enti yɛne kuma se ka bɔ mu a ɛnyɛ yie ɛhɔ ana berekum hene sɛ wɔkyea me wɔ hɔ wɔkyea me sɛ nana me wɔ hɔ na berekum hene sɛ fato abɔfoɔ no anim sɛ ɛnam so boa ahodoɔ a memman abɔ kuma se na ɛyɛ nokore nti so obroni bebisa no ebebisa yɛn a yɛbɛka ne sɛ yɛne kuma se ɛka bɔ mu a ɛnyɛ yie ɛhɔ ana akyea me sɔre yɛ no sɛ abɔfoɔ na nase ensɛm ahodoɔ a epuepue ha yi ɛda no wadi pefee sɛ yɛne kuma se ɛka bɔ mu a ɛnyɛ yie nye sɛ nti yɛntwa n'anim nkontompo kwa na agya abɔfo yi sɛ nananom yɛate yɛda mo ase yɛbɛkɔ ne akɔ amaneɛ na berekom hene sɛ yɛbɛsɔre yɛ ɔman ma sɛdeɛ daeɛ ɛkɔso yɛ ɛne pitiri deɛ asie no berekom hene kyerɛ sɛ atwetwe ne anim tiabuo ne asantebo a ammoa wɔn no Nkabom no di adeɛ bi a ho hia wɔn ya asanto akɔ ne mokora no wɔ buroni afanti nyɛ nnɛ ɛna nana wɔsɛe agyeman prɛmpɛ ɛbrɛ so ɛna wɔbɛka asanteman ho ɔka ho nyɛ yie nti wɔn deɛ no asɛm bɛba da bi berekum mponie na ne aman ahodoɔ aka no nso ɔbɛgye otumfo ade sere atom ananso wɔn so bɛfoa deɛ berekum hene aka yi so yɛmfa nsia deɛ akɔpɔn yɛ adom a mene nyinaa bɛsan ba bɛhyia bio ne ahwɛ abɔfoɔ yi nkra wɔde kɔkɔ ama ahodoɔ yi ebi soɔ sɛ bi bɛgye atom apere Nkabom no so anaa wɔn nyinaa no ɛnso ɛbɛpene ɛbɛfoa deɛ berekum hene aka yi so mosomfo na NEKUSI ɔbɔdo mensa brampa ɛna mbɛso mo ɛwɔ na NEKUSI media ɛde na NEKUSI TV so makrao bye ɛmpani se titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ɛne yɛsɛ titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ deɛ a mibusa sɛ asante efiri hen ebinom kyerɛ sɛ asante efiri bon bi mu ɛna obepi asante man so ebinom kyerɛ sɛ ofi atweaban so ɛna osane ba fam abakosam kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔ ho bɔ mu ma ɛnɛ wabɛyɛ asante ne sɛ nti ɛna afi mede ngoma a wato ne din Asante Nkabom deɛ di kan ɛne Asante Nkabom deɛ ɛtɔ so mmienu ɛde brɛ wɔ bisa ho sɛ yɛdɛn na Asante Nkabom edi kan de ba yɛ na ɛnyina na mu Asante Nkabom ɛtɔ so mmienu ɛne bɛgyina yɛ ɛbɛyɛ mɛde GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ na NEKUSI TV ɛne na NEKUSI media so nam de saa dwuma die dia bro memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ne nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram and after your Twitter page so now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwasi adabia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kind of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region.
You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa State Housing off Marion Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I'll be head of KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.